mi bofu ni mehe ya mi wone fiwo wayem ya eni kabyano na mi shiren nefi wayem ya eni kabyano na mi shiren Hearts are lonely and dread, burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Oh, burdens are lifted at Calvary, Calvary, Calvary. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Yenyankopon a adom ani mobro ho ahye wo ma eja kronkron wo ma yeda wase anopai ye kanfo pa one awaye amayen eja ye free ha last week akọ na enidaso bia enim se ene wo ma ye beba aba behyiam bio nanso wodum nti odian akọ na wasan edian aba ye ka se ayeye enka wodin ni ana wotwe mu enhyira ene bambo ene bibia wo ye mayen bia no wo ma ye ka se ye ni sopa nti ye da wase eja kronkron wo ma adebonyefo ene soso ye babio eja ye srewara se na wotwe mu ye enema bebre editiao ni aye kan ye ni aye te ye ni aye hu ye ye srew se wodum no nti hu ye mobo na fa boni bia eche ye
Anɔpa yi so yɛaba bio o Awurade. Yɛde ɔhaw ne amanneɛ no asan aba bio. Agya kronkron, wonim nea ahyɛ ase a ɛrekɔ so wɔ ɔman yi mu. Nea mesrɛ anɔpa yi kɛseɛ ne sɛ, wo mma a ɛwɔ nkrataasɛm ho haw, Awurade yɛsrɛ firi soro mu soro bra, na bɛyɛ wo mma adom, na boa yɛn, na obi a ɔwɔ saa amanneɛ mu biara no, hu no mmɔbɔ na ne ho ama asɛm. Wo mma yɛn mu bebree nso so na yɛnte apɔ. Yɛsan nso so wɔ ɔhaw bebree a agya mentumi mmobɔ din. Nti nea mesrɛ wa ne sɛ, anɔpa yi sɛnea wo mma aba yi, tie obiara mpaebɔ, na nea wo mma nea obiara ɛka biara no agya sɛ ɛbɛboa nko ara deɛ a ɛnka yɛsrɛ wo sɛ yɛ ɛma yɛn. Anɔpa yi yɛtu w'akoa Paul nso so ɛde no hyɛ wo nsa. Wo na wapaw no anɔpa yi sɛ ɔmfa wo nsɛm mmra yɛn. Yɛsrɛ wo ara sɛ hu no mmɔbɔ, na nea wowɔ biara wode ma wo ma no fafa ne mu na ɔmfa ɛma yɛn. Wei ne yɛ mpaebɔ wɔ Yesu din mu nti amen. Happy Sabbath. Say you drew a fear for a Juma. I drew some rare and I am the pa because I buy a crumha first naming SDNE, but a chamber SDNE. Not tight, no, I mean to mean 20 years. And you know, I made the kappa, my wife buyer, I made the car. Because I made the $20 now, yeah, the code room. The $20 no. The better than met me and you be the acotia tight. And he me share one or buy an or catch them say, no matter what it is, no. I say, it tria tight, no cream. And to me, German, what take care. O take care no need best 6 months. A car na me die nyina no. A yirai. Na no na me ne akwara bi di nkomo. Na me ka kire ne se nkomo na na ekọ no next year se wo wa ahokyire mu. Na me ka kire ne se o tight utua. O se da sa me yitu ho na sa asem bi ba fia na makoyi e de ko. And I make a chance say, no. Sansona, will penny be war, Ghana, baby, me qua messoon. Or I saw penny phony be. No catazi or sour corn mailer or the year a juma. And so, when to me, share, ne ma, ne care you were the cock wine, break it down. Now, fortunately, menene yere, or bemi fee be ye. Ebe ye juma mame enti wo ba ho ye di nkomo no a na wo kan wo ma brabo mu asem
ɛkyɛ sɛ wɔn wɔ ahokyere mu a kaa koraa ɔkɔtɔɔ bɛyɛ 1 week no engine breki a ɛyɛ sɛ ɔputu a new engine ɛna mebusa ne sɛ na okunu ne tight no yɛ na otua ɔsɛ da ɛyɛ asɛm o ma ka ontua nam sɛ miawani ne ka na bɛyɛ a wɔde sika no ba wa te ne kotua me wɔ experience wɔ tight mu me hyɛ aseɛ sɛ metua ne yie no last time I called ye mammy, Juma me ye mammy 3 times for first time I mijano ho. And untinu, the Yamia can't change biano. I am pa, mommy, Nessia ya, Yahum betoye. Namusili say, Amen. Pamcho mumra, near Mompaye. Papa, ye do us see. And yes, say no wine. Yenya wadwuma mu chefa wa friends yemra ne yenka ye homom ye no enye akra ye ni ho ahoden na emom ye nim se ye srewa wo de be ma ye enu nti tight ye any offering a ye be yie awurade mie nyi no anwunwi mu na emom ye mfa komapa ene onyeso se bibia wo ewiase bia ye wo dia. We are seeing near me woman. You have the 1,001 cattle on the hill. And yes, throw may I come a beju asemu. Na ye city, ne shra, Abamayano, Yenina Yansaka. It was say, what Jesus Christ redeemed. Amen. Sowing in the morning, sowing seeds of kindness, sowing in the noontide and the dawning, waiting for the harvest and the time of reaping. We shall come rejoicing, bringing in the bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves. Sowing in the sunshine, sowing in the shadows, fearing neither clouds nor winter's chilling breeze. By and by the harvest and the labor ended, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheaves.
And then your lesson 4, heavenly visitors. Right, begin. Hands together, everybody. Hands together. If you don't put your hands together, I'll take them up. Okay. Pray for us. God, thank you for letting us in your church. Please let our sins be gone. Thank you for letting us be good children. Please let us not sin ever again. In Jesus' name I pray, amen, amen. Amen. All right, guys, take your seat. Take your seat. Oh, wait. My bad. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called Heavenly Visitors. The memory verse is from Philippians chapter 2, verse 4. It says, "Not looking to your own interests, but each of you to the interests of the others."
Today's message is God wants me to speak out for others. Do you talk to God when someone you care about needs help? Do you ask God to do something for them? Even when people are bad, we can speak out for them. A long time ago, Abraham bargained with God for some people. It happened like this. One hot day, Abraham sat in the shade of his tent, looking out upon the valley where he lived. A movement caught his eye. 3 men stood just beyond his camp, talking together. Abraham jumped up, ran out to meet them, and bowed low. "Please, stay a while at my tent. I will give you water and some food to eat. You can sit in the shade of the trees and rest." "Thank you, we will," the men agreed. "Go, do as you have said." Abraham hurried back to the camp and into his tent. "Sarah," he called to his wife, "we have some guests. Please bake some bread for them." Then Abraham hurried to get food for his servant to cook. Soon the food was ready. Abraham himself served his guests. While they ate, he stood in the shade of a tree nearby. And Sarah stayed just inside the tent where she could listen to the men. "Where is your wife, Sarah?" one of the guests asked. "She's in the tent," Abraham answered. "Next year at this time she will have a son," the guest said. Back in the tent, Sarah chuckled. Imagine a son at her age? Why did Sarah laugh? The stranger asked. Is anything too hard for the Lord? Now both Abraham and Sarah knew that their guest was the Lord himself. When Abraham's guests finished their meal, they got up to leave. As was the custom, Abraham walked a short distance with them. The Lord stopped to talk to Abraham as the others walked on. "I have heard how very wicked Sodom is," the Lord said. Abraham had heard of evil things that people did in Sodom. He thought of Lot and his family who lived there. Abraham loved his nephew's family. He was sure Lot was not wicked, but Abraham worried about the people of Sodom. Many of them did not yet know God. "Lord," Abraham said, "are you going to destroy the good people of Sodom along with the wicked? Suppose there are 50 good people in Sodom. Will you not save the city?" The Lord answered, "If I find 50 righteous or good people in Sodom, I will not destroy it." Abraham thought some more. His kind heart made him ask the Lord again, "What if there are only 45 good people?" "I will not destroy Sodom if there are 45 good people." Still, Abraham was not satisfied. 3 more times he asked the Lord to save the city. The 6th time, Abraham begged the Lord, "Don't be angry with me, Lord, but let me ask one more time. Will you save the city for just 10 good people?" The Lord answered, "For the sake of 10 good people, I will not destroy the city." Then the Lord went on to Sodom, and Abraham went back to his tent, knowing that God would do what was right and what was good. Amen, guys. I have 3 questions to ask you. How many were the visitors? Okay, you got that one right. What was the last number of people that Abraham requested if they were in the city, he would not destroy them? 10. What did Sarah give to the visitors to eat?
Where is my bread? All right, hands together, hands together. Austin is going to pray for us, okay? Hands together. If you don't keep your hands together, I'll tie them up. And close your eyes. Pray for us. Dear God, for us to pray, bless this lesson and bless all the boys and girls and the whole church. Bless the elders and the preachers. In Jesus' name I pray, amen. You heard it, right? Back to your parents and behave.
Yadi bibiara tutu wuhwa enye ye. Yadi bibiara tutu wuhwa enye ye. Fise osro nyasase bibiara ni ho ani osa. Yadi bibiara tutu wuhwa enye ye. Yadi bibiara tutu wuhwa enye ye. Yadi bibiara tutu wuhwa enye ye. Fise osro nyasase bibiara ni ho ani osa. Yadi bibiara tutu wuhwa enye ye. Una uba soro sudihin femha nipan yaba fukoto soriwo fise osro ni asasi bibiani ho ani osa. Yadi bibiara tutu wuhwa enye ye. Una uwa dinyina su bibiara shawonsa nipani abofo koto soriwo fise osro ni asasi bibiani hani usa. Yadi bibiara tutu wuhwa enye ye. Yadi asembi chira wasya enye ye. Enye ye. Yadi asembi chira wasya enye ye. Fisa osro nyasase asembi liwa etumitre. Yadi asembi chira wasya enye ye. Yadi asembi chira wasya enye ye. Enye ye. Yadi asembi chira wasya enye ye. Fisa osro nyasase asembi liwa etumitre. Yadi asembi chira wasya enye ye. Ona ubovenya na unibibiara Yazeli tifuko tutyasina Fise osro nyasase asembiliwa etumitre Yadi asembichire wasya enye ye. Ona ubovenya na unibibiara Yazeli tifuko tutyasina Fise osro nyasase asembiliwa etumitre Yadi asembichire wasya enye ye.
Amen. Happy Sabbath. Pacho, in scripture reading, you've been here free Acts chapter 20, verse 35 to 36. Pacho, me read the black text and I read the highlighted one. No? I read, I have shown you in every way, by laboring like this, that you must support the weak. And remember the words of the Lord Jesus, that he said, it is more blessed to give than to receive. And when he had said these things, he knelt down and prayed with them all. Amen. Okay. Okay. Happy Sabbath, everyone. Today's hymn and meditation will be taken from N12, I Will Sing of the Wonders. Please feel free to sing along with us. Amen. I will sing the wondrous story of the cross.
girls Nketia ma me ne asafo ma nyina ida mo nyina ase amen. Yɛde aseda kɛseɛ ɛbɛma hwɛdi ampɔ kwaa me bio sɛ n'adomara kɔ wabɔ yɛn ho ban na afei ɛnɛ a ɛyɛ January 25th yi yɛnya kwanya na afei nyinaa da so ɛte ha asomdwe mu a yaba onyame afɔrebukyia ase a yɛnya kwan ɛto nnwoma yi na yɛ enye by chance keke na adomara kwa Timothy ase a mom yɛnka amen. Adɔfo mo a mo ne som ɛwɔ zoom so nyinaa nso onyame nhyira mo daa ene mo a awe nyinaa mo motim afa mo aba onyame nhyira mo. Amese ebusa na yɛnya hoho bia wa ha ba ma ho sɛ yenua Stephen right yes so we be aka na mo akwa aba amen. Once Abranti first old school no ba by same say we yes can eba utimi ho amen. Adofonum ene asɛm a epese edi ho nkomone no atudin say the weak among us. Na pastor ka kyerɛ me say ene menye standby na menye asɔre no na me bɔ ho pai bebree ba prokope na we esimitri mu na ahyɛ me so the whole week nyina na bra ye Sabbath school the whole week no na asɛm na de na ɛyɛ stronger enti na asɛm a ye bɛkan ɛyɛ about practical Christianity. Enti me sɛ na yenwie no onyame behyira yɛn na sɛ yɛyɛ aso a onyame beyi ne ɔpɛ sɛ yɛyɛ akyerɛ yɛn na afei bɛyɛ nhyira so ama yɛn nyinaa epaakyɛ ɔmoma yɛmɔ mpaeɛ. Onyame tumfoɔ onipa ntimi mfa na hoɔden enye bibi yɛsɛ wayi ama nansa tensɛm a wodi ama me sɛ me nyu asafo enkyɛ yi no menim sɛ ɛka bebree kyerɛ me ansa koraa na akɔ mu hɔ no na yɛsrɛ sɛ Awurade me deɛ meyɛ duru bɛn kɛkɛ fa me so kasa kyerɛ wo ma nyinaa ne akoma nyinaa na yɛnwie no na de sua a ɔwɔ de ma yɛn no na wodi adom yɛn afei sɛ Awurade ma ɔbɔfo ntwa yi nyinaa ho nhyia. Yenim sɛ ne wɔtamfo yɛ ne sɛ wonim sɛ obi point ekɔ ne bɛyɛ ama no a na wa distract no na point na twam no nipa koro anti the rest of the day na watena ha kwa ɛnɛ mare mpare yɛ daa owura firi so musro na bɛhyɛn ha na bɛdi wadwa bɛte wadwa so na bɛdi hene ma yɛn yɛda wase sɛ wɔdi wɔtamfo no nso kunim amen. Or see the weak among us. Na dan kwa na ebedru baabi a obi etime eye weak ewo wabrabo mu ana se onyamesom mu se yebehwe a ose ogufo bi egu naba na aba no ogu ye no Matthew chapter 13 verse 1 to 23 percent follow. Was all to be good a kwan ho. Ebi ekogu aboɔ so. Ebi ekogu enkasai mu. Na ebi nso kogu asase pɛ mu. Nti wɔn mu a mugu nkwankyɛn no. Enyini kakra bi anya nyinasoɔ ɛna ewuye. Da kogu aboɔ so nso na so yɛ obi ani so. Eno nso ankyɛ ɛna no nso de ewuye de okogu nkasɛe mu no wɔsɛ nkasɛe wowɔ no saa ɛno nso ankyɛ na ewuye na emom de egu asase pa no so de wɔsɛ wɔnyini from na timi so na ba nyinaa amen. Ebia na nyame abɔ na nneɛma ekoyi a ya mom yɛhwɛ sɛ enye kwa
Enipa nyinaa ansatene the same footing say, yɛse yɛbɛkɔ mmirika maybe 100 meters. Na yɛsala atenten na mo nyinaa mo gyina hɔ. Na afei yɛaba bɛn kɛn na mo nyinaa mahyɛ aseɛ. Ɔbra no ɛnte saa. Nyamesom akwantua no nso ɛnte saa. Obi wɔ hɔ a na yɛawo ato mu. Enti na yɛnkɔm a yɛdi fie nyinaa te nya principles no nyinaa wɔ mu. Obi nso wɔ hɔ bi a sɛbi abosomfie bi ana yɛwo toyɛ. Ana prɔko pɛ ne yɛde wobɛto mu. Nti nneɛma bebree hɔ a wonnie. Na nso nyame ɛde waba mu. Obi nso wɔ hɔ no mu a da ko nam bia na wanyina wie ne yɛawo to asɔre foforɔ bi mu. Yɛka nyamsɔ na wobaayɛ. Yɛn nyinaa nyɛpɛ. Nanso yɛn nyinaa aba mu ha se a yɛnyini. Enti yɛwɔ weakness bebree ɛwɔ yɛn mu. Na no na nɛ yɛbɛbie sɛ akra yɛbɛtumi aka biara. Ɛde sɛ wogyina yie a wasɛdeɛ sɛ woyɛ ma wo nua a wonyina yie. Nyame aboa na sɛ wote nneɛma bi ase a ɛne ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa yɛ nuanom. Wei ne onyamesom a onyame afrɛ me no mmienu sɛ yɛmɛsom. Sɛ yɛbɛkurakura yɛn ho na yɛbɛboaboa yɛn ho. Na daakye nyinaa akɔduru fie mote ase a mommɛnka amen. Ɛde wɔ se owura no egu aba no. Was it when one hears the message about the kingdom and does not understand, the evil one comes and snatches away from the sown in their heart. And now for Oba says, was Oba Ebechechiremu Amayenti from 18 kono. Was to listen to what the parable of the sower means. And to obi one more say gugu nkwanche no na Oba asori mu. Na enso wanti asam na se. Enso ne na musa. Eba sa pa wanya nyina so nti na obonsa be dey Oba be snatching away. Etibo amo se be kanyamsam ni aboni pasu bebre. Nipa na mu a prako pe ohwe na dey na wonhunu. Wanti aso na se pa ne nyame asam na se. Yensu enya daji ankyerɛkyerɛ nipa korɔ ama na nte aseɛ. Je hu so odi ani je ba no a ne afa ne saa. Ye be hu an sɛ pɛ no de na ɔkɔ. Ti ɔsɔfo nyame hran sɛ ɔka nyamsɛm no, ɔmasa yɛ nhyɛ sɛ obi ntra hɔ na ɔmo ɔbɔ ɔmo ano. Ɛyɛ nkranhyɛ pɛ nyame hyɛ obodaa. And was he also do a seed no so no. Ebi follow on the rocky grounds. Refer to someone who hears the word and once receive it with joy. But since they have no root, they last only a short time. And when the trouble or persecution comes because of the word, they quickly fall apart. Obinsu deɛ no obɛda abotan no so. Ɛsam sɛ asase no eni eboɔ no so na bibia ne honti na nso so asɛm no tɔn so a osom kakra bi nkyɛ kra na ɛdɛ na bamu ɛdɛ abu na ɔno nso ɛdɛ ɛkɔ. And also was the seed falling among the thorns refers to someone who hears the word, but the worries of this life and the sinfulness of the wealth choke the word, making it unfruitful. Obi nso de obeti asem kase mu no ono nso so na ada ewa asase mu ene ohaw ebebre ni tie da echoku word no eno nso antimi ade anso aba enti emu bebre ho no mo a ohaw hodo ebegu yesi wonti entokwa bi a obi betu na ne ase so a one ebeku no fie ha nti asem a yebeka ato yeso nti na yaba mo obu na yɛda yate akɔhwe abana ntimi anso aba na me man pal yɛda ɔse but the seed fall on the good soil refers to someone who hears the word and understands it. This is the one who produces crop yielding hundreds, who hears the word and understand. May repeat myself, sorry. As hearing hundreds, 60 or 30 times
what it was. Amen. The gu asase pa no so no de oti asem na se na wode eye adwuma and he was say produce crop 100-fold, 60-fold, 30-fold. Ebro ne ese yingina. Amen. And you know when you mention home na your crowd. Say ti asem ya ase ne de ye adwuma. De onyame nam ye so ebeye na ebebro ne ahode ebetimi aye. Amen. Aya na enentisa Bible time o na ya kan ne Samuel ye de Elijah ye. But say we as nipa bebre senche bebre si anyame nam so ye adwuma anya asam ketwa. Etimi no mbienu nso ye mo ho kwan a onyame ebe hye ne ho ne monya oye bre mu. Amen. Na enka abosam a enua eba ye kan ma ye me priska nyame hya pa ahayi ena Acts chapter 20 verse 35 to 37 no osina Paul aye adwuma watena Ephesus by 3 years a ono matena abon ho ban acheche omu nyina na afa bredu ya nyame eka kire no se etwa se okọ Jerusalem na emani komu no anhwe a obewu ho na ontimi emma bio emehu wo mu ono mu edi nkomo no it is said enum se obia last words very very important no na Paul odo asafo nti no wono mu kasai the previous verses no was Paul mu kai sem pataku boni beba wo mu omde cheche boni beba so mu a omna so beba asafo na hwe wo kan ngina kire wo mu na mo afutuo ne hia Paul pa na ode ema ne hai nti hase no say in everything I did I show you that this kind of hard work we must help the weak, remembering the words that Jesus himself said, it is more blessed to give than to receive. Amen. Paul who said the here pa kasiane said was we must help the weak. And your choice was her. Paul said we must help the weak among us. When the commission on your man at the Miami and Wingina say, Wunya, aya wunya, what downful, aya what downful, we uncle soon, aya wusun. By name, one who are not, but near any hate and tea, or be watching one or chia. One can cry with Simona there, yes, one of the any no. But in May, Mrs. on your man signing in a amen. Now, was a young in what the same boat. Young na so nyankopon mo a ena na bia wugina ye ekire wonum de beto enti young na say so ho mo bia enti Paul can say we must help the weak and now say bitima can say we must help the poor among us ayada na obi ye weak ye mpanimfo yi enya sia na omote ana yakra fa ye ntisa me kase brea near no open no near New York near from Greensman obi a wedding bia ase age contract wedding bia near ko bi Canada nyina near ko and I me dress one of cash we grad dey kwa sorry asa nya me bio me bia atwam sa na mpanimfo o maduru so otim se nyese no mote na so sa na ene ma eba ma se mama root secretary pa no ka Ghana wono na di secretary kase university ongina na doctor for kase on na kika bibia bomu and the notification crab on phone so often phone no I say you phone no just say eno kra na dey aye na this one na so tetu na dey na won tisa enti etimi ya week e wo ye mfie mu your muscles mu edu time bia ko full steps go timi say dey ene man sheki so dey na umiene na woko enti sa first no sa na nyamesum so tie eduru bia na dey na ya ye week enti onyame opia asem ti wa ye hyehyɛ no sɛ ye nyina ye nsusu esu mu emo obo ye ho
na no na betimi aboa ye nti onyame nhye yɛden daa na no kwasɛm sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ yɛha no mu a ɔmo yɛ adwuma no paa yɛntimi modi maako ne nipa no bi yɛ adwuma no paa momiɛ ka mi kɛsɛ na nyame ase daa obi wɔ hɔ ɔbɛyale ɔbɛkɔ no hɔ ɔsomasi afrɛ me wokɔ ɔsomasi abrɛ me sei wonim sɛ saa franco yɛ a na ɔne nam ha yi kyɛ sɛ wohwɛ adɔyɛ amanfoɔ yɛ no a nwanwa obi tumi no aduane na wɔde abrɛ sɛ gye na ne nkɔɔfoɔ nkɔ obi so ataaleɛ na wɔde abrɛ no na obi ama no so na wɔde ne kɔpɛ adwuma na obi etɔ ntaaleɛ ma no onyame nhyira mo daa sɛ na onyame hwɛ sɛ de yɛyɛ na mo yɛtrɛ ɛkɔ ɛma obiara nso so ɛde sɛ wonya nhyɛ wo de ase a momma yɛnhyɛ aseɛ amen ebi mu nso sikasɛm mu ɔma yɛ mmerɛ ɛso no nyinaa mu onyame pɛ sɛ yɛboa mo amen ntudu tem bi a ɔha no wɔ hɔ nanso mo yɛnto yɛn nsɛm na nɛ tight a Mr. Gambra edi ho adanse ɔpɛ ne nyame hyira wo paa saa na onyame ɛyɛ n'adeɛ na ntudu tem bi a nyɛ tight nko offering nyinaa so mo yɛnyɛ saa menim sɛ nipa no bebree wɔ ha no nso a moyɛ ho adeɛ afidu a mode bebree kɔ Ghana mode bi boa abusuafoɔ ne nipa bebree a yɛnim ne nyinaa onyame ho ne nyinaa na mmom yɛne yɛn hyɛ aseɛ nso anaasɛ yɛne yɛn mmɔhommɔden no momma yɛmmɔ yɛn ho mmɔden amen yɛn nuanom bi hɔ nso a yɛaleɛ nti ama ɔmo ayɛ mmerɛ yɛareɛ nti ama ɔmo ayɛ poɔ yɛareɛ nti ɔmo ante sɛ first no bio na da yɛaleɛ timi yɛ no sɛ ebi ntowa a mekaa sɛ berɛ a mekɔɔ Nebraska na mewɔ am sɛ mewɔ school na meyaleɛ na yɛsi manya cancer na afei meda hɔ mesɔre koraa kɔ hospital menya obi na watumi akɔ mea nso mentimi drive na mete hɔ na afei mesu saa na medwe yɛ Awurade mema yi yɛafe mpoma bɛɛ dɛ ɔno nko akyɛ sɛ mesu saa nanso mpaebɔ nti hɔ na meso da na bonsam mpaeɛ ba meso direct ɛnyɛ asɛm ketewa mesɛ yɛsi mogya ntwerɛ ne wɔba sɛ afei ɔyɛ dum ho ara pɛ kyɛ sɛ maamɔhu so wan ɛna foe ɛmu a na ɛnya yi sɛ nyame adom ɛkɔ yɛ tɛsi ase biribiara ni hɔ onyame tumi ade nyinaa yɛ o ɔko no ɔnyɛ honam nko a o na nyame ɛnyi nneɛma bebree ani so nkyerɛ ɔko a na wɔayɛ ne din ama yɛ na sɛ obiara ne ɛbɛn so ɔko ama yɛn ɛdeɛ meka kyikyi wɔn sɛ yɛaleɛ ama nipa bebree ayɛ mmerɛ ɛka agu yɛ so wokasɛm koraa yɛmfa bio but onyame enti ɛsɛ momma yɛnhu saa afo yi mmɔbɔ na deɛ ɛbɛtumi ayɛ biara na yɛnyɛ ɛmfa mmoa wo mu honhom mu nso so yɛayɛ mmerɛ asɛm no yɛnsua nti akyinyeɛ ba yɛbɛgye saa woikaa mea mekɔ woikaa mea mebɔɔ fo me kasa ho bio enti ada no honam saa nti yɛbɛnya thousands of reasons ahyɛ de kodeɛ nti a yɛnyɛ ɛnuanom ayɛ naadaa sɛ ɔbonsam daadaɛ nyame mpangu daa momma yɛnhyɛ yɛn ho den na onyame nso so ɔbɛboa yɛn na yɛka yɛale asɛm yi last week yɛpɔn asɔre na ɛni pastor prime mu yɛyɛ a na yɛdi nkɔm na ɔsɛ asɔre ba bi ɛyale nti yɛbɛtumi a yɛnyɛ adwuma awiasɔre de amama yɛnkɔ ɛna ɔka kyerɛ mpanimfoɔ no ne yɛne yɛyinom nyinaa sɛ ne yɛbɛkɔ na anuanom nyame kasa o yɛkɔ ne yɛsɛ okay ne yɛ kakra yɛbɛtumi biara na yɛnsom ne yɛmfa nkɔ na yɛkɔhwɛ a mentumi mmɔ nipa korɔ din yɛkɔhwɛ nipa korɔ na ɔyare koraa na ɔda hospital yɛyi ne ba afie ɔsɛ ɔmɔkɔ akɔpɛ do na ɔsa akɔnya accident ɔbaa na ɔde ne kɔ no so ayɛ dɛ yɛagyena to hospital ɔno kɔ aduane koraa sɛ bi ɔkɔpɛ deɛ ɔntumi anya yi ɛna ne biribiara ɛdrɔpɔ ayɛ mmerɛ ne mma baako nso aka adwuma mu na sɛ wohwɛ nnipa no ɔte hɔ na ɔyɛ saa anuanom nka yɛankɔ anka deɛ ne bɛsie
enti yemu bi ayemra onyame ehia sɛ yeso wo mu edibo ha nyame ka wakoma sɛ ye bibi anhwe na sɛ woyɛ mmoto hɔ a na wadi nyame hwamo enti nyame hɔ ayɛ te sɛ nyame de ahiafoɔ sisi akwan mu sɛ bɛyɛ ebetimi aboa wo mu na yɛyɛ boa wo so de na yɛ de ma onyankopɔn na yɛ ma wo a onyankopɔn so a sɛ de ayɛ bia na nya kwada na obɛhyira yɛn enti na me go tradition nyinaa no ɛkasa kyerɛ me mmɔ ebi kura ɛkyɛn wo enti enyam so mu nyinaa no ɛden paa ne hia ɛne sɛ yɛbɛ help the weak na ɛnɛ me yɛhyɛ sɛ papa yi sɛ ne ho tɔ no a na ɔkae sɛ bra na ɔyɛ ɔwɔ the weakest point a sɛ me nkɔ biara mpie hɔ anka no ara no mekae sɛ ɔno nso hyia ne nua bi na sɛ ne nua ho akyere no a ɔno nso ɛbɛtim ayɛ ɛdi saa na yɛn nso yɛnkae sɛ berɛ bi menim deɛ abrabɔ mu akɔ menim experience a wowɔ bakae sɛ bi berɛ bi na wohyɛ kɔna bi a na nka obi a mesɔw mu a na nka na wonte sɛ nea wotie yi adwuma koraa kɛkɛ na obi na sɔɔ wo nsa de wo kɔɔyɛ ɛna ebi a meade metimi yɛ de ɛfaa wɔ ebi a school mu kɛkɛ obi koraa na ɛboa ma wotii biribi aseɛ enti yɛn nyinaa na obi aboa yɛ kwan bi pɛn enti enya baabi gyina a mom yɛnkae wɔ mu a ɔmo mmerɛ moma yɛnkae ahiafoɔ no na onyankopɔn na hwɛ so ɛbɛsoɛ ɔmo adesoa na ɛbɛyɛ nhyira de ama me no mmienu nyinaa ɛberɛ ntimi nka no kɛse yɛka Mother Teresa asɛm a ɛnim yie sɛ berɛ a ɔwɔ mfie nwɔtwe na ne papa wuyɛ ɛne maame kɔ ahokyerɛm saa ɛne wɔti de kɔɔ India ɛnso da bia na biribi ka no saa sɛ wɔmmoa ɛnti wɔkɔdwane saa nanfoɔ yi onya afie du wɔtwe asɛ a na wɔpɛ sɛ ɔyɛ deɛ wɔyɛ mmɔɔ nti ahiafoɔ no ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa wɔ mo nti ɔkɛka wɔn bɔ mu saa kakra saa na ɛyɛ kɛse afei deɛ bɛyɛ kɛse boa so almost the whole world baabiaa ɛfa a workers bebree a yɛde boa ahiafoɔ saa eti Mother Teresa yɛbɔ ne din no ɛde nya biribi biara na ɔyɛɛ sɛ akoma a wonya ɛde boa ahiafoɔ kyɛ nyinaa ka ɛyi so Diana so the same thing on so nya passion ma ahiafoɔ ɔkeka ɔmo bɔ mu saa enti anuanom sɛ ɛma ahiafoɔ yɛ ahiafoɔ a yɛbrɛ no ɛnyɛ kwa onyame wobɛbɔ nyame na wo so bɛbɔ nipa bebree na onyame bɛhyira wo so na sɛ mekae sɛ na ɔpani ɛna ɔkɔdi ne 50 fa yi na amanfoɔ bebree na wɔyɛ ka waboa me sei saa ɛna twa se yɛyɛ saa da bi a wo nso woyɛ bibia bi a yɛnka ne ha se ba onyame hu ne nyinaa enti moma yɛnkɔ so na yɛmmoa yɛn ho ne nkurakura yɛn mu na ɛbɛyɛ nhyira ma yɛn nyinaa na ebi wɔ hɔ nom a kwansidie bi wɔ hɔ a na nka ɛbɛto ɛnyɛ bia waa wonyansa na wampaebɔ ba obi a woboa ne berɛ bi ne ne mpaebɔ bi ɔbɔɔyɛ no nyame ɛtumi hwɛ so yi wo firi mu sometime bebree sa mekonya sin biam sɛ we de nyame a ebia obi na ɛbɔ saa mpaebɔ obi mpaebɔ bi na agye me nkwa ya metanya saa yi ni paa enti deɛ yɛyɛ kɔ no nyinaa no mesrɛ mo moma yɛnyi ɛyɛ no bɛyɛ amen na awerɛhosɛm a ɛsi ɛwɔ Luke 10:29-37 no the good Samaritan story no yɛn nyinaa yɛnim sɛ na ɔsɛ abranteɛ ɛtu kwan na kwamukafoɔ kɔkye no am robbers ɛboo no na ɔyɛ wuo na ɔsɔfoɔ ɛduru hɔ na ɔhwɛ ne brɛ ne taamo aso na ɔhwɛ papa yi ebiri da hɔ wu a wɔsɛ mɛyɛ late na wɔkɔ ɛyɛ serious o ɔba bɛ preach akyerɛ nipa asa bɛka ɔdɔ Kristo dɔ ho asɛm ɛnso nipa no hia ma na ɔgya ne hɔ nom Levite nso duru hɔ nom a kwanhwɛni ne him da ne moto ɔno nso pɛntɛm ɛdɛn ɔno nso ɔtwa mu akɔ na obi a wɔnyɛ Kristo ne good Samaritan ni na ɛdɛn wɔnya atenkama no ɛne wɔsoo no mu ɔde ne kɔɔ hospital wɔanya ne hɔ wɔsaa ɛyɛ sɛ ne ho aka nyinaa ɔbɛtua ɛsɛ wotwene saa asɛm ho a
Emeda from pan hepa no bi ho akire na twase nke eboa. Nanso ye kata ye ni se de yan hu ema ne koye. Empan hepa na unua bi. Bibi okra se bi anka wo ye late kaka na otimi boa no. So se obaye late e be hu so ye late de ene e umfi no. Momma ye hwe abrabom ye. O se na sa ne ma nyina na nyame de beba atemu mu. Na meye na me yire afi ba nyame abofo no o yire mfi da o record no nyina. To see the good Samaritan no. Yen famu adesua. Na victim no a na ye plan no ejina ho ma me no mienu. Boni ade yawu. Aye je ho ba bia enye ye. Yemi bo ho no ma bonsam ahye ye so. Wo je ho ba bia enye ye. Obi wo ho no mo de wo hye kona bia nia yakeka gu so enye ye. Obama nyina bu wo ye poor, wo ye miserable. But Samaritan draw yes Christian no waje wotimi je ye fra bonsam nyina mu, niam nyina mu. Amen. Yaka ide nyina wotimi titi nyina mu. Na nyina wo de che free. Yesu kasa yentua enkwaje ho ka ni wuo ni moja na ka ebe de ne atua. Odi nyina che free. Na me de na this week addition Yesu ane odo no ho asem. Onyame ye compassion. Passion and compassion. Na compassion what chim ko say gut-wrenching love. I just say boni aye na ye no ya pa na nso so odo ni ntino ontimi enya aye me yengu. Bi na okache Ephraim say, how can I give you up? How can I give you up? Ya na asa grow ba ye mu bebre ho no ma ka boni aye no. Etwa senka ye wuo. Aburo aye de asie no. Eni kwa akra senka Benyame aso de me kan me ka ho. Ba na dum to odi nyina ache. Aye nya kwanya ewo nanimo. Me mpa ye bone se onyame ma nya tinkase ya. Edudu tembe obi ye bone na ye ka. Ye se me ka obi bone ya meta adwene ho ye. The fair pay car, which candidate say, send me car. I'm a junior way. We can't order so. Yes, I mean, can order so. Because we bet me at all. If you bet me at me. And today, here my parents say, be sure, see, yen sonimo. And so say, a beggar can send be brave, never best straight. No, Mummy and Carden Parbomo. She say, you move a brave one, and me and my baby. Ka ye betimi aye nanso so yentimi enru ho trebia bompa nyame mo ani enu butaye a ode ye ba asase yentimi enrichi na so much na media mayen but so little yentimi e show up for tuncha na me de me self no be kwa wie no we're doing good, amen. And not that bad. Okay, Yesu Kristo eka bepɔ so asɛm ka no na nya wɔde wɔ soro ahenni no toto ho ma Matthew chapter 25 verse 34 to 46 no yɛ summarize ne nyinaa Nketia ɔso wɔde wɔ soro ahenni no atoto sɛ ɔhene bi a anaasɛ Yesu Kristo baa na obetwa anyankuo mu na afɛ wɔde nwan no begyina ne nifa na wɔde mpɔnkye begyina ne bonkum mu na afei wɔn a wɔyɛ bonkum no batoto wɔn mu a wɔn amfa n'asɛm anya adwuma na wɔn mu a wɔde wɔn bɛto right no wɔn a wɔde n'asɛm yɛ adwuma na wɔbɛka sɛ mo a mɛgya ahyia mo mmɛsere nkɔfa ahenni no na mo a meda adagya na mo fira me ntoma mo a ɛkɔm dii me na mo maa me aduane diiɛ mo a meyeraeɛ na mo bɛhwɛ me wɔsɛ ɛhɔ na wɔbɛka sɛ owura da bɛn ɛna woyareyɛ a yɛbɛsra wo da bɛn na woda adagya a yɛmaa wo ntoma da bɛn na kɔm di wɔ ma aduane na ha na mo yɛntie ne yie Yesu sɛnea moyɛ maa mo nua nketewa moyɛ dɛn moyɛ maame adɛn nti na wɔn ahu wɔn mo ahu sɛ nea wɔn yɛ ne nyinaa no wɔn yɛ ma Yesu na ɛyɛ wɔn habit wɔn yɛ nda biara
It has a normal life for your habit in Tino. They do it for everybody. A part of Musuba Omoye. And to more who some be special. Say good I use Manaka Omoho. And the Abra boy going in and one and your neighbor has what they won't account to your mind. And this a name of we and ya, Mommy and fixing ye, that no one, Yamijas will be attending. Into the Omoyang no more that bend your yes, somehow. And the daily Abra boy, no one and Yami by a day, or trying to pitch at each day. So, noon to Muslim court major fee. And the opposite side of the Suno, one more castle Monco dance, Mono. Was it ready that bend out by ya? Some papa who shall come to Mamma Diane. Say, we are Liana Mamma so. Yes, someone ya day, I'm Mamunian Mket on my day. Moanya mammy. Wouldn't you acquire near only test what I say, one fino. Wouldn't you know who you are, one to me, I'm one in Paibomu. Obi tell you cry and say to us, oh, Master, and to me, I'm Feno, Anya Fee. And you are not a daily life for your leading, and no one in your middle bar at the room. And tell me, Papa, to say, when you better my catcher and me and the Saqua, Panaka for, but so call near Majesty said Yamao. Majesty said Yamao. And this young modu. In Bibliova, near train said be a Sunday lobe bantieta, and I say, ye shall say, be Yanaki assassin, near call. No, your daily life, you live Diana and Yame. A day for me habit. Because I see yes, Umbrano, what about from Gran Suba by yes, yes. And the Sabbath, ye build it, yes, yes, choir, no. To Yame, who am over there. And here, James chapter 2, verse 26. Was it the body without the spirit is dead, and so was faith without works is dead. Jidia enya jumano na ewu. And the friend say a Christopher Yamsumfo. Na yentimi show up. Odo enya yamye enchre nua. Yentimi nya Yesu Kristo esu no enchre enipa. Na ye jidia ewo no na ewo hefa. Na Yesu no a yesi ehunu no na ewo hefa. Ente me mpa ebo ne se ena ebeha sia se serwade mobo na me nsewo. Se ne anyum bia ne eto Awurade bom na me nsewo Awurade. Awade nyina mu ye bese Awurade. Na sabre ye hu se enchewo. Se ne California de atiye. Se utra TV ho na se wo hwe na se wo hwe online na wo hwe esikafo millions of dollars. Just imagine, omo pe gold, I can see our matoto, chains I can see our mato, ring I can see our mato, watches. Our mato goose are animal. Now, let us coach or cast our senior man, he will never get them back. Because never move free over 20 years, or my lord in your maisa, Abe Pimne. Ninako. But our favorite Atalia be now watch be and now, when did you pa? Nina gone. It in Yamaka said, Yan she Adam dear was fra, and they say, Yado, my and some more for fra. And one was so before a day, Emiria. They said, Didn't know as I see swa. I'm afraid some here one day. A better question, I will move on. Yes, I hear that a bomb pie woman, but I warn him, and my young and chess I am more brat by a bonswa, name for be more for fro. Now, yes, I did none a BCC. Or through ho ahimkono ediamaye onyame ho yemobada. Now James 1:27 was say true religion is that God our Father accepts as a pure and faultless in this, to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. Amen. Was say and okra any true religion and say obi ebehwe enyanka any widows sabi omo amukro ewu eja wo mu any enyanka any ahiafo. The true religion obenya tinka ma onua, because afo no ya you don't expect anything back. Ne ho na ache na oboa no, and then you say bia oh madam funi timi me help on so why are you Skani be didn't birthday.
na ma for here no I to ne ma na say se be ya da che ho yeden ho che obeboa no enko ba bia bo here ni wa oni bi na wo ye ma no spete hwe no no na che se firi wakoma mu nti mo ma ye ntwe nsem amen. Into Minister of Healing, page 73, was a Christ's method alone is to minister to the needs of the people and then invite them. And when you write, you didn't know. The Jum obey ye and ye successful in and job is at the quan and pim 5,000 years didn't. Because people who come to my mom BBD, no yale or Sanya dear. Or your man here dear Emma. And to where so quite know what they are taking no catch in we quite know when so niaji. Na de no aka enteni frafo bubuafo omungina hotomo and this origin say yes serve your community ya amanfo hia de ansa na atu ansa from so mra no enu the method that Jesus Christ ye tem yes so yingina no wokona ba bia wo bia na wobusuamu se wo ye saa de wo ya onyame ebehira so na obetima invite wo nua de na ba so na ni ba je na obeba na nam so betima ji akra bebe dia show nyankopon enti enada yi no mesese akra onyame dia maye no onyame nsomu na afi omoaye na afi adekode a etwetwe da bia na afi nyame asem okache na yentimi mfa na yeyira afi onyame hu yemobo mpa firo na ye Sabbath school mo bitwa to ni o se na Yesu Kristo na Jewfo ni na expect that the Messiah is coming. The consolation of Israel is coming. And now, Jewfo saw the woman had woman near. But there was this man, Simon. I want to catch and say, you will not die until so be watching Quano. And the prophetess are also the Anna. It is uncle for Moko Bangin and Debia Anna know of her coin. And your task was it. You seek, you will find what you seek. You found what you seek. And you know, see my catcher and say, you saw be watching Quano and San Wogu. And I saw one person, I remember watching Quano. They be no more sign, almost here sign, no sign. But the rest of them, no dear. Or would imagine them baby cry. And yet, yes, Christo by. See more about pen and catches. Yes, this is the consolation of Israel. This is the Messiah, and only I want to know. And I suppose yes, when you are Jim Quanini, or no, I want to know. Omo maka no man pay attention to man hunu nyina amon ho hwe enti na you fear class ye busa say sa na o say to Yesu Kristo huni pa say na ehwe Yesu kwan da beda ye bet California oh ni ani yira fi oh efe ni ye ni afi ba wo mu a omo di de nyame e de amaye no echi no na omo follow Daniel revelation sound de amaye na ye pay attention say near moras e kofom crisis eba and then ye ma NC dey sisi nyina no enye Trump ne be so ne kase ba me de ho betu Nyankopon so onyame ebe yi afiri mu ewom se eden ewom se time is coming ye nua bi ntimi nya dwuma na se wo ya dwuma a wo se etimi boa wo mu ebra bi ba ye nkofo no madwuma bebre kwa mu mabio ebi wo ho no man krata nti enne school mu gram so mu ba ba cheche nkola no wo ho no mo to patient bi parent wona se ne ba any krata on be so obeba on fa ne ba no mani abeche nako enti ne ebe kwa so tantan ne a eya yet onyame expect me no mienu say ye be show kindness ye be go extra man ne ye be boa the boy physical yentimi nya enye physical anko ne betima ye or say no crime Bible can do a lot of things here even government cannot do it is only how chire no anese oni bia ye mpa ebo ya konchire etimi ye ne ma bebre moment kai won form ko nyame anim na nyame ebe so be fa kon be fa so be bo mama yen and the sabre no ewia se be yeden but mama yen yes selfish mama yen so yen ko so fe ho tu Nyankopon so na yen temu emmoa afofron so Nyankopon ebe hira yen amen yo adofno me de mensem no asi na me go to yin we and me can say Lord have mercy on me. Me name say so many times me ho ni pena yi a me say me ba etwire ne no anu no na me refi ti brebe be ka che me say ade no ba yi a wo de kakra bia wo bia wo de ye
To be a kama kakra mo bi another maye. But so many people now, Ghana ngina. A family somewhere beer, meant to me anya de same year. Nan misa won so saa na Nyankopon ama wo. Nipa bebre a odi wa fa wonsam. E se na maame ho ai kan so nya me dia hia for praise ya kwan so. Se be ya e be ye o madoye. Na ye mo nso aya ma Nyankopon na nyame nso hyira ye. Me ka bra bia me bom pese wore bom na me nya akra. Na akra mo ni bi ba hanom na wonte hwe. Na otimi chore number ni nua number maame. And I so my friend to plan in your frame and to me on fire. I tell me as my friend, me, ye, Nippana and Fabio. Now, me feel guilty, sir, and if you walk on, Obi baby, and us on table of said they are, Minyabo Tradi Mano. Now, Yamin starts to feel an elder singing, but so many times, Mobile near Freomo, Obaya, be always kind of pay their mano. Oboha, na, I, or here baby, a nice to feel a Jumon's one direct to him. Sa, Kakra, Canaya deco. And to why? I know a person or so Yame so more than I want to me shama for fro. Why no person or fees and Yame at the nipper before Maquamoa, or one to me am wow, send ya no mope. By nay, so Yame, the actual modi on Fanche. But from now go, you know, your best says so my akuma. Now for no one casanso and Casante Adjune, o more trust it to me bomo. Now yenya a shamfama for now for intimate moi, yenia yahu. Let's say a boa more ya poor, a boa more ya wikia. We are sure Nyankopon ebeshraye. Opaniamos emos adamakomestro no bahasi. And you are no more answer say here so nyame boa nia. Na afa betueng na sho Nyankopon sa. Say onyame ehu emobo. Onyame ehu emobo. Yo, mama ye mompaye. Nyame mobrohunfo ene awie asida ayeye enka odinda. Amen. Yeda wase wo ene nhwemudi a wo ma yenyaye. Yeda wase ewo sewusane ye mfinfin na onam obaso akasa akire. Amen. Emu bebre ye ne awu wo wanim. Yedi honfo bebre sansa de wodi a hye yensa na yantimi anye. Yesu yesre wo fa mfunso e fa kyen da. Ene wasemi aba ye nchen yesrew kan yakoma. Aba bia enam bia tibia bia ewo mu bia yentene yensa enka afoforo. Amen. Say yedi esika, say yedi empaibo, say yedi nkranhyesem bi, say yedi akwankyere bi, Yesu yesrew soso yada ni ntim yesa da. Amen. Boyen ase yesa asunhyira wa hyebo no odi amayen. Panya onam no so dia asem mba ye tunu hye wonsa. Estra se fa wonsa kana no. Fa wonsa kana kuma de bia wa hwere bia Yesu ma enhye no mayen. Amen. Afi hyira ye nyina ne nyenhyira o Yesu din mu nti. Amen. Amen. Thank you.
Yena wote amami. Onyame tumfo yɛda wo ase nsɛm a wode adom yɛn Awurade Yesu ane ɛban deɛ ɛyɛ selfish ɛyɛ hatred ɛyɛ ɔtan kutoo nanso Awurade wo se yɛde ho ɛhyɛ wase a wobɛsesa Yesu ban ɛnyɛ ama no asɛw Awurade enti nnɛ yɛde ho nyinaa hyɛ wo nsa sɛ Onyame fa wo nsa kakra ɛhyɛ nyinaa na hu yɛmmɔbɔ na yɛnsɛ wo ba Yesu Kristo yɛka saa yɛne yɛn nyinaa ɛnsɛw na yɛnyɛ nhyira ɛma w'asafo yi yɛnyɛ nhyira ɛma yɛbusua yɛnyɛ nhyira ɛma yɛ community baabi a ɛwɔ biara na Awurade ɛnɛ yɛfiri anim akɔ yɛkɔ so hwɛ yɛ so na yɛsrɛ sɛ fa yɛn nyinaa yɛkra akɔ so ɛtena wɔ nsɛm Awura ma yɛ mu biara ɛmfiri ntɔ ɛwɔ saa gyidie yi mu kurekurasi a akɔpem daakye wo pie a na afa ɔma pa no a wodi yɛn nyinaa so aka ho bi ɛnɛ yɛda wo ase sɛ wobɛyɛ ne saa wɔ Yesu Kristo din mu nti amen Amen. Nami famu shira poye Faudonia su Nishenye